N'ano sɛ hwɛ deɛ Chairman Wontumi ɛde yɛ ma ɔka sɛ Ghanafoɔ mo nsɔre na mo nti ɛna yɛyɛ no saa no. Ɛɛ deɛ ɛkɔ so ebinom nso akasa atia sɛ ɛsɛ aban no ɛde anihunahuna na ɔde hunahuna nkurɔfoɔ no adeadeɛ ɛtew sɛn. Wɔn ngya saa nsɛm hunu no aban bi anfa nhunahuna hunahuna obiara me mete hɔ meyɛ NPP ni menka m'adwene nkyerɛ NDC daa obiara bɛ hunahuna me. Daabi. Makɔgye obi sika. Chairman Wontumi frɛ me me phone so sɛ me m'ani bere no because ɔwɔ sika sen me. Meka Nyame ɔhata soro. Ɛna me nso ka kyerɛ no sɛ, Masa wonim biribi? Me, menya sika a ɛyɛ awi sika deɛ menyɛ bi da. Saa na aka kyerɛ no? Meka kyerɛ Wontumi, mese me, menya sika a ɛyɛ awi sika, menyɛ bi da. Kyerɛ sɛ wonni adanseɛ biara sɛ wawi adeɛ? Ɛna sɛ mese ɔka nkwansɛm akyerɛ me, mese meka nkwansɛm akyerɛ no, what do you mean? Ɔno, ɔno, ɔno nso deɛ ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ sika sen me. Sɛ ɔno nso so nni adanseɛ. Ɛna mese me, sɛ mɛakɔtutu fam asɛ nsuo ama nkurɔfoɔ wo a ɛbɛ affect wɔn mma affect yɛn nyinaa ama nkurɔfoɔ kidney sɛe no saa sika no mimi nkɔpɛ bi da ɛyɛ sɛ mema no ahu deɛ ɔno nso tumi yɛ ɛna mesɛ me sɛ makɔgye aban sika sɛ mede nkɔyɛ afuo na manyɛ no menyɛ bi da ne nyinaa sɛ mesɛ menim na mesɛ menim mesɛ menim meka mhm. ɔhɔ na ɔka se kɔɔ no ɛno amantene nka bio na ɛno no na obi na akɔka ho asɛm akyerɛ no nti na ɔfrɛ wa na adeɛ platform bi so na mewɔ ɛna biribi si na mbu sɛ mede to hɔ sɛ ah is it true ɛne ɛse ne wɔfa ase bi wɔ so ɛna wɔfa ase no ɛyɛ nsɛmhunu bi wɔ platform na mene no ɛsɛ na ɔka kyerɛ wontumi wɔn na mehu sɛ wontumi kɔɔ ba me akɔ yi for bɛɛ 4 years memfrɛ no da because me mpɛ n'anim ahwɛ na me ɛna n sɛ me mehia hwee mfiri no hɔ because no shoe a mehyɛ koraa menyɛ sɛ wobɛtumi atɔ atɔ ahyɛ nti me such a person wo meka no koraa kyerɛ koraa me sɛ wode wonim me nti me no wo sika fo no me wɔyɛ sɛ obi wɔ sika no me I don't because wotumi hwɛ me 1 minute. Ɔtaa yi gold no ne adeade oh, na wowɔ gold si santehene wotu wɔ santema mu yi gold wo show off obi a ɔse John Mahama ɛba a te sɛ ɔno gye ayi wɔ hɔ ɔno a ne nkwasi akeka no ɔnso ɔmo yi ma no. Oh, yɛyi ma ɔsaa no a, afei sympathy a ɔwɔ koraa na ɛkɔ. Obi a including NDC ɔmo wɔ power, ɔsɛ ohun sɛ no condition is permanent. Wonya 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 position bi a bu nipa. Kɔnfo ɛde wokɔ ɛmu na wotumi obetumi aka sɛ ne win o win as regional chairman first one no obetumi aka sɛ me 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 contribution koraa nyɛ bɛyɛ 20 to 30% anaa. Wow. He knows. He knows. Ba me deɛ me support tu baabi no mo nso abɔ dama me firi akyi. O de aseɛ and everybody knows sɛ parliamentarian Kyei Mensah Bonsu. Baba ɔmɔ ɔdam ɔmɔ ɔdam o. Kyei Mensah Bonsu ɛfrɛ nsɛn ɛyi ɛɛ Osei Owusu ɛɛ Joe Wise ɛɛ ɛfrɛ nsɛn ɛyi Benito Esiama ɛɛ a lot of them me ne ɔmo kɔntɔkwa, they were my friends, but me ne ɔmo kɔntɔkwa because of Wontumi. Later me kɔpa wɔn nyinaa kyɛw, later mpa kyɛw me hu sɛ ɔyɛ asalibadi ako saa nam sɛ ai akɔ enya nipa na mu sɛ ɔyɛ chief amankwaa so biribi saa m sɛ na ɔde kɔ kodwo baa so nam sɛ hɛ na ɔde ba m so nam sɛ hɛ akoa yi kyɛ sɛ wo deɛ kɔfo abu a ɔma anya position no ɔma akɔ ɔma a ɔmo bɛ enya flag bearer na adaadaa sɛ ne yɛn ko na ne yɛn ko ɔsan so attack Alan nam sɛ hɛ akoa onye nipa bio sɛ ɔte Alan interview bi a ɔyɛɛ wɔ Asɛmpa no sisi ɔmo playback about Wontumi nsɛm a na ɔka no sɛ ɔmo sɛ ɛno na sɛ sɛ ɛka up on him no ewiase nipa no kasa tumi yɛ duabɔ ma ɛdi w'akyi. Ɔdi aseɛ nti mi deɛ hɛ obi anya n'asɛm na Ghana foɔ mmerɛ o, NPP foɔ mmerɛ o, did you share your work, your so called work with Ghanaians or NPP people? Wusi wo wosi wusi ɛyi ɛyi saa palace yi, Buckingham Palace wɔ Kumasi yi, ɛno no wusi no wode Ghana foɔ din nyinaa kɔ kyɛm sɛ wonni hɔ a yɛ ɔhyɛ wɔ mu anaa etu anya issue a Ghana foɔ ne NPP foɔ mmra no for what? Aba mo mo nti ɛna yɛyɛ ne saa. Ah, na yɛn ti no ɔ ɔkɔgye ne ɛzum sika no ɔgye no ɔka sɛ obi amagye bi anaa anaa ɔmo alɛgye sɛ contract yɛde ama no no a ɔgye na ɔmo sɛ ɔmo ka biribi so na asɛm sɛ kɔkɔ bi so ka sɛ 1 million fund bi for deɛn deɛn no ɔyɛ sɛ ɔkɔgye ɛno so metete na ɛno no ɔbɛkyɛ ma yɛ mimi to sɛ enim wei deɛ 1 million project yɛ ɛwɔ gye na kɔyɛ sɛdeɛ nka woka womam sɛ mkɔyɛ deɛ na nka wosu na mbesu aboa wo anaa Kwame, it's about time a ɛɛ hwɛ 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 obi aka kyerɛ me sɛ MP biara ɔkɔtena fam ɛyɛ saa deɛ no bia wɔbɛtu no afiri akonnwa so. Ah! Meyam kura ase no. MP bi a ɔkɔtenaa fam no. Ɛkɔtenaa fam wɔ saa adeɛ no ho bi, wɔbɛtu. Mefrɛ me namfoɔ no bi sɛ, hɛ, moayɛ lucky sɛ moankɔ. Nkurɔfoɔ sɛ monyi wɔn bɛtum. Na ba da ba ba sɛ ɛkwan a bi a wɔde no hyɛɛ mu 48 hours na so na yɛmfaa no nkɔɔ court. After 48 hours ne ase fa adeɛ berɛ a na ɔnyae a, me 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 meyɛ ɔda nti yɛnyɛ dɛn. Na ayi ɛna yɛsɛ ɔwɔ mu koraa na ɔyare. Oh, ɔyare deɛ sɛ ɔsɛ nkɔma no kɔ hospital so ɔde aseɛ. Ekurom adeɛ ɛhyɛ obi a obi a baabi a bɛtene bi ayare. Ɛyɛ ayɛ strategy dodo. Obi a bɛtene bi ayare. Yɛkyi na Ɛdɔm di kan de ayareɛ no ma o. Daabi. Na Kwame yɛn gyae saa yɛn gyae saa tricks no play wɔ yɛ adwene mu wate. Mate. Na yɛn yɛn yɛahwɛ yɛ a yɛaka akyire deɛ mo nyinaa sɛ wɔn nyinaa tu kwan. Wɔn nim ha nkurɔfoɔ ti wuru wɔn country. Wɔn nyinaa tu kwan politician bi atu kwan. Wɔbɛtena so ano adane kuraseni asɛ wɔn tu kwan da. Wohu wohu sɛ ɛ sɛ sɛ deɛ na ayɛ o. Obra teacher bi atu kwan okɔ aburokyi hu deɛ ɛkɔ, ehu system no, ehu discipline no a ɛwɔ hɔ no. Onya bedi akonya no so sɛ ekim. Obɛka sɛ ontuu kwan saa da na ɔdan kuraseni. Hmm. Ghanafoɔ momma mo ani nda hɔ na mo mo mompere papa adeɛ papa na deɛ ɛnyɛ nso monyɛ bold na yɛnka na mongyae obi kɔ make no $10 million ne $50 million ɔbrɛ ɔbɛyɛ thousand ne 10,000 anaa ɔyɛ dede wɔ radio so no a mongyae na ɛne nkurasesɛm koraa dodo. Sɛ nka baabi a aduru yi, ka committee report ɛne yɛ discuss aka ho asɛm. Afei ɛyɛ dɛn na because committee no national executives o, national councils o, because wɔn nyinaa ɛyɛ mistake kɔ tilt kɔ support one candidate na ama sesei asɛm ba party ho obiara ntumi nyɛ bold mfrɛ obi nka. Ɛna mode ayi kɔbɔɔ mu tour tour a mode kɔbɔɔ mu yi saa mo national tour yi menim sɛ national tour no is for ɛɛ wɔn a mo gyina yi o sɛ from the odi first and second o ɛna mo start yɛ no nso kɔ pascal ɛna ntɔkwa asi na wei afa ha wei afa ha instead of sɛ sese ni ebe ho gyina gyina brɛ sɛ report ɛbaeɛ no sei ne sei ne sei nti nkurɔfoɔ mpia nkɔto aba sei ne sei ne sei nti nkurɔfoɔ abufu yi ne yɛaka ho asɛm awie hɔ ansa na yɛakɔ position pere eh, pere no. Seesei yɛgya no ato na nkurɔfoɔ pere position. Na me, Kwame, meka Nyankopɔn hata soro. Hwɛ, flag bearers foɔ bɛyɛ mmiɛnsa, obi a wɔn mpɛ sɛ wɔn di akonnwa yi bi, nkurɔfoɔ approach me, wɔn ara nso test me, but memfii wɔn. Obi a wɔpɛ national bibi, ɔfrɛ me mpɛ sɛ ɔhyia me, mehyɛ da menhyia no, menka ndwa m'anum. Wɔn nyinaa hu sɛ me meka m'adwene, meka nokorɛ nti nkurɔfoɔ nso tie me, nti meka bi ma wo a ɛbɛboa wo. But me se until sɛ party wei, kwan yɛfaa so lusu saa lose tantan no, yɛbɛhwɛ ehu sɛ report ɛbaeɛ no nokorɛ mu report na aba. Sɛ yɛ yɛsɛ adwuma nokorɛ de yɛ lose yi, nti wo report no yɛhwɛ na sɛ ɔboa yɛbɛka akyerɛ wo, ɛyɛ nokorɛ nso yɛbɛka akyerɛ wo. Ne yɛ yɛde biribi atoto yie a ansa na me mɛtu m'ano ntuo sɛ bi a me supportu asemasi a na asemasi wei no me ma yɛ because mahu sɛ saa problem no a yɛ face seesei no nokorɛ NPP foɔ mpɛ sɛ wɔn bɛtie NPP foɔ no bi mpɛ sɛ wɔn bɛtie ɛne national executives no bi mpɛ sɛ wɔn bɛtie bi because ebi te aseɛ sɛ wɔn afeeli ɛne deɛ council of elders na so te hɔ sɛ wɔn yɛ council elders chaired by Hackman mo te hɔ no a wɔn anim sɛ wɔn nso mistakes ne yɛ lose elections wei no because wɔn they were biased. Wɔn antumi anyɛ neutral no. Ante sɛ yɛbɛ correct saa nnoɔma wei nyinaa no, yɛkɔfa Jesus Christ koraa ba bɛgyina NPP a, ɛbɛyɛ difficult for us. Nokorɛ yɛ baako pɛ. Na ma me hwɛ adeɛ o, seesei a yɛrekasa a yɛrekasa yi, eh, wɔn ate asim. Eh, wo ankasa wo nua Dr. Brian Champon, eh, wɔn de kɔ adeɛ, wɔn sɛ wɔayɛ yɛ yɛ sɔsɔsɔ videos bi, ɛde n'ani so ade hunu ato dwa, sɛ yɛmmie kwan deɛ, na mmom party no bie kwan a, ɛkwan no anim sɛ Obetumi alidi party no. Ɛɛ wa wo nua Kennedy Akompreko Agyapong wɔn koraa deɛ last yi so ɔbaa mu ɛna this year nso so waba mu ɛna ɛyɛ hwan biom nso so na aba yɛate sɛ wo nua Patrick Boamah nso so wɔn nso ɔkeka ne ho sɛ ɔno nso ɛbɛba ɛɛ ɛyɛ wura Bawumia nso wɔn nso so wɔn bɛba na ebire yi mu paa sɛ wɔn wɔn ɛbrɛ nso sɛ ɛbrɛ nso yi wɔn ayi wɔn ti candidate bɛn ɛna mo hia. Candidate yɛbɛhia no, agye sɛ committee foɔ report no, yɛatena so. Ne yɛn some of us, yɛn nso ayɛ yɛn nso, yɛn nso, yɛn nso ayɛ yɛn report, yɛnim yɛn report a. Sɛ aban bi te so na ɔyɛ president a, sɛ opposition nso de wɔn state of nation address ba mboa. Ae, ae. NPP yɛ na NDC ayɛ. Ɛyɛ nokorɛ baako pɛ. Mimi se me mayɛ me deɛ ɛda hɔ. Ei! Mede compare Michael Okoye mu deɛ no na. Ɛfa a, afa. Deɛ ɛmfa no, deɛ ebi fa ne deɛ ebi mfa no, mɛ mɛ point akyerɛ wɔn so. Nti wɔn ma report no nyɛ open to party members. Ne yɛn yɛn digest ne yɛn discuss. Ne yɛn hu because until sɛ Kwame me repeat until sɛ ɛkwan yɛ fa so lose no a Nyame adom makɔ rounds nkurɔfoɔ aka kyerɛ mo no until sɛ yɛbɛhwɛ saa kwan no nkwan no bi ɛkwan no bi a mimi Kwame menim ne sɛ kwan a wɔn fa so conduct internal elections no, it was bad because na wɔn reyɛ de favour one person. Nti because of that no, obi nipa bi te baabi na ɔhwɛ hɔ ara ho sɛ wo bɛyɛ alankyɛn nipa a yɛtumi yi wo din firi mu. Mo bi a bi sukuu a wɔwi ni o anaasɛ wokɔ ɔno post ɛti ɛsɛ hey wo koraa woyɛɛ no obi bɛpo obi contest o. Obuasi, for instance, Obuasi West, John Boadu de ba abɔnten sɛ mo nfa dues fa disqualify obiara, but Obuasi municipal chief executive then sese mahu sɛ sɛ apologize on radio Obuasi ɛyɛ sɛ ɔno deɛ ɔntie deɛ John Boadu ka no, ɔdisqualify obi a wantua dues. National ɛyi general secretary akasa o, they try to reach John Boadu, wɔntumi anyɛ ho hwee. Oh, because wɔn nyinaa no adwene wɔ baabi baako, eti akwa no tumi convince wɔn sɛ o nkurɔfoɔ no yɛyi wɔn deɛ wɔn wɔn ka mu wɔn to ama asemasi. That's what happened. Saa abufuo no ɛnyɛ Obuasi West na esi esi wɔ baabi bebree. Abufuo no da wɔ nkurɔfoɔ mu. Me am on several platforms o, ɛna nkwadaa no bebree frɛ me. Abufuo no da wɔ mu. They should find a way to resolve saa problem no. Saa deɛ no wɔn yɛɛ no ɛno nkoaa saa 2.1 million na wɔn ka sɛ ampia nto aba no, wɔn ne wɔn busuafoɔ nkoaa bɛtumi ayɛ about 50 to 60%. Ɛna two, kwan a wɔfa so treat nkurɔfoɔ bi wɔ party no mu sɛ obi yɛ founding member, wɔn na tee party na mokɔfɔ obi a ɔno ɔte ne baabi a party wɔn kan wɔ baa 2008 because of vice presidential slot na motumi ɛtan deɛ ɔno no yɛ founding member ni ɛma ne firi hɔ a, nkurɔfoɔ bi nso bu firi sɛ ɔmo nto aba because of time na ɔmo de time Alan Kyerematen na ɔkɔɛ no. Ɛna ma te sɛ nkurɔfoɔ bebree yɛ sɛ they should try to talk to him to come back, they should call ɛyi Sammy Crabbe to come back. Yɛde mo toɔ na mo frɛ ɛfɛ Kwabere Japan so ɔmra no paafo kɔ no ɔnyɛ nipa ɔho Sammy Crabbe ɔnyɛ nipa. Saa mistakes wɔn nyinaa mayɛ ama nkurɔfoɔ bi nso fi sɛ ɔmo nso abusuafoɔ ne wɔn nkurɔfoɔ bi nso fi sɛ ɔmo nso ne saa nkurɔfoɔ na efiri kuro baako so, nkurɔfoɔ bi nso fi sɛ wɔn mo biribiara ne wɔn mo saa nkurɔfoɔ no nyinaa no, you need to te sɛ deɛ ebi mo suggest no, we need to address all these issues one after the other. Until that, ebufuo no ntumi nfiri nkurɔfoɔ mu. Te sɛ mi a mete hɔ yi, adwene a mede nyɛɛ mede bu mebu mebu de fu party no sɛ ɔmo yɛɛ ya sɛ me sɛ mebu bɛfu party no. Na wo deɛ wo deɛ na ɛdeɛ bi ntumi mɛka ba mi mɛka kyerɛ wo, that is what it is. Eti hɛ wɔn a wɔn pere ebi a wɔbɛbɔ nyinaa na nkosi hu until sɛ we resolve the problem. Nyɛ sɛ wɔn nyinaa no, they will just waste their money and energy, period. Na maame hwɛ adeɛ wei o, bi ma susu sɛ sɛdeɛ yɛyɛ maa John Agyekum Kufuor, sɛdeɛ yɛyɛ maa Nana Dankwa Akufo-Addo no, saa na nka mo nso mo nyɔma Bawumia. Ɛsiane sɛ nneɛma bi a nnipa bi ka sɛ o pa tribal lines no ɛna ɛmaa adeɛ no yɛɛ saa anaasɛ zongofoɔ no anto ama no nti, wɔn se it's neither here nor there. Na mmom seesei no deɛ Ghanafoɔ ahu wɔn mfomsoɔ. Mode Dr. Mahmoud Bawumia toa so kɔ ne mprenu so a, anaa mpo ne mprɛnsa so a, sɛdeɛ ɛyɛeɛ no saa na ɛbɛyɛ. Ɔkofoɔ time no ɛbɛ repeat ɛwɔ ha, saa na Nana Dankwa Akufo-Addo deɛ no so ɛbɛ repeat ne ho. Wei wogye ne sɛn? Ah, me nso mate baabi nso sɛ yɛde ayi kɔɔ first one a report nyɛ no, ewura Professor Dubuan yɛ drɔpoo no ɛna wɔn de nti obi nso ayɛ ayɛ party no kama o na yɛde Kufuor baa, ɔnso kɔɔ two times a na owini, ɛna wɔn sɛ yɛde Nana Addo baa no, ɔkɔ three times, ebi koraa sɛ nyɛ three because o de o de ayi deɛ paa ne yɛsan kɔ obi no ka ho a ɔkɔɔ four ansa na owini. Ɛsaa na ebi mu agi o. Nti sɛ Bawumia no yɛde no kɔɛ na ofolo kɔsɛ sɛ ɛyi deɛ no yɛ one na ɛyi Kufuor deɛ bɛyɛ two ansa na owini, Nana Addo deɛ bɛyɛ three ansa na owini a, na ɛkyerɛ sɛ yɛde Bawumia kɔ a ɔno ɛbɛyɛ four. Saa sɛ ɔyɛ permutation ɛbɛyɛ four ansa na ewini. So ɔhwɛ trend no de wo esi kɔɛ no deɛ a te sɛ deɛ ɔmo ka no, obi nso bɛfa no sɛ okay, yɛde na ɛdu Professor Dubois kɔɔ one time anyɛ yɛ nti yɛ yɛsi onya 30 something percent, yɛ drop no. Ɛna yɛde Kufuor baa no, ɔno two times owini. Kufuor kɔɛ no. Deɛ ɛde no baeɛ no, ɔstruggle with between three to four times. Wode mpaamu no ba wɔ ansa na ɔwini. Enti sɛ yɛkɔ no sɛ ɛnneɛ yɛkɔ no sɛ saa party no deɛ anaa saa way no deɛ a, na kyerɛ sɛ deɛ ɔtoa deɛ ɔtoa Nana Addo so na Nana Addo ɛgye three to four times win no, ɔno nso bɛgye four to five times ɛbɛwin. Na who will wait for that? Enti ɛno deɛ sɛ wɔn ara na ɛbɛka wɔn asɛm ɛna tɔɔ delegates adwene mu. Delegates no deɛ me up to date me metumi meka kyerɛ sɛ na ɛnyɛ ɛnyɛ election wɔn yɛ na ɛnyɛ proper. Na awɛ deɛ si kwan so a whole sitting MP yɛkɔto ne hɔ aba na ɛ former MP a yɛasoma no sɛ ɔno nkɔ conduct saa election ɔbaa besia na akɔ hɔ ahomakye 5:30, 6 a.m. so wɔkɔto aba na wo NDC wɔ power na wɔn se time yɛde to aba yɛ asesa na wobɛpene na wɔakyim MP nsa ebu fuo saa kwada so saa. Hwɛ vote a ɛso tee wɔ hɔ na ɛno no wa wakɔ fɔm saa Electoral College wei sɛ ɛyɛ papa a ɛnyɛ papa. Ɛno no wɔn adeɛ wɔn ani to so but ɛnyɛ no so na yi obi ma ɔbɛyɛ president wɔ Ghana. Ghana foɔ nyinaa na ɛto aba no yi obi ma ɔyɛ president. Nti wodi si ho ho ɛwɔ ɛfrɛ sɛ waa party mu a wobɛ face general election na wobɛyɛ na wɔde si gu wɔn so wodi aseɛ. Nti deɛ wɔn ka no sɛ ɛyi no mo ara na mo ɛyi Bawumia sɛbi ne campaigners no ɛna ɛbɛka kyerɛ yɛ Asanteman, ka kyerɛ other regions nyinaa sɛ ɔyɛ Muslim ni ti Muslim vote no nyinaa bɛba no hɔ. Me nso meka ntam busa wɔn sɛ Kwame mekae sɛ ɔkae wei a mekae paa, mekae paa. Mebusa sɛ nti NDC foɔ wɔ hɔ yi sɛ yɛto aba a from 92 Zongos and Muslims and Northern foɔ nyinaa majority no wɔn na nya since 92 nkyɛnyi da adan na mo nso NPP foɔ mo mu sɛ ɔmo sɛ na what stops you guys also to elect a Muslim candidate? Ɛno deɛ NPP foɔ bɔnne wɔn pɛ sɛ ɔmo di nti no ɔn bɔnne na na wɔyɛ nkurɔfoɔ ntirim ti na no ɔmo antumi amusa saa so no ɔmo sɛ John Mahama sɛ yɛn bɛ use ba Bawumia dampo no eti ɛne ɛno ɔno ana ɔsɛ yɛde ne kɔ because wo opponent ɛkyerɛ wo candidate afabra nti wo de kɔ na NPP wei ɛyɛ nyansa anaa sɛbisɛbi ɛyɛ gyimisɛm anaa dam yɛka ebi ɛne ano ɔya wei ɛyɛ gyimi anaa dam wei Kwame wei sɛ wei wo fie na saa asɛm bu bibi ko si saa na ɛyɛ saa ka wobɛtumi aka saa asɛm no akyɛ obusuani ba wo ka sɛ radio so yɛse na dabi wei deɛ sɛbisɛbi ɛyɛ gyimi anaa dam wo opponent na etu so wokɔbɔ bɔɔl na ayi wo opponent na kɔbɔ bɔɔl coach kyerɛ o players a ade wɔn ba a wɔn bɛtumi ahyɛ no na wɔsɛ ɔkɔfɔ wɔn aba. Aa bɛba wɔn so na wɔn kan sɛ wɔn de Bawumia ba a ɛbɛyɛ koko koraa ma wɔn. Yasa no deɛ later no. Aa ne aa ɛne yɛ later no ba wɔn kan sɛ wɔn nfa ne mma wɔn bɛ yusu na aa wɔn bɛ yusu na dampo no. Saa ta no na yɛ kɔ yi na ɛnu mo sɔ ne yɛ yi no. Kwame meka sɛ Muslimfoɔ sɛ mbusa NDC foɔ sɛ NPP foɔ sɛ mumusa NDC foɔ sɛ yɛn nso yɛmusa yɛn ho sɛ eti NDC foɔ kɔ yi Kojo Bonsu sɛ ɔyɛ Santini wɔn bɛ gyina ma NDC a nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Santeman nyinaa bɛto ama NDC because ɔyɛ Kojo Bonsu? It's not true. Woyɛ dan MP ɛ voting trend ni so woyɛ dan ɛnɛ ɛne yɛn nim gu aseɛ yi obi ehu sɛ ɛ party no Santeman dea ɛna adeɛ no so wɔnyɛ sɛ bi a ɛ ɛbɛyɛ ɔyɛ a ɛnyɛ ɔya because edwan ne etwa NLM no NLM no party no. Ah, party yɛ Santeman dea. Santeman ne kotwa ɛyi ɛna Northern ɛyi People's Party Domo de ne deɛ bɛka ho na votafoɔ de bɛka ho na obi adeɛ nka ho bio. Wosɛ du baabi a na ɔsɔfo maafo twa ntorɔ na ɔtere ɔpɛ sɛ ɔsesa history no. There was no akyem biara ni wa na ɔka NLM ne ɛyi Domo ne ɛ ɛ ɛ voter ɛyi no party na yɛ ba together a yɛde kɔ kɔte UP no. Saa ta na David Dankwa na ɔmpɛ sɛ ɔmpusi no ɛbɛyɛ leader no wɔn Santeman ampene maafo akoto ampene na wɔn de maa Buzi abɛyɛ leader na Domo yɛ deputy. Ɛna ɔpɛ sɛ ɔmo ɛsesa. Na Dankwa Buzi Adomo no efiri he? Ɛyɛ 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 adeɛ a mpanyinfoɔ a wɔwɔ party no mu nyinaa bebree mu wɔn nyinaa sɛ wɔn tena wɔn asa ntorɔ no aka hɔ because UGCC no egu yi Kwame Nkrumah bo wɔn framfram egu yi NLM yɛ Kyame Baafo Akoto after UGCC no wɔn bɛ daadaa Asanteman sɛ yɛn kaka Ghana ho sɛ Asanteman was a state, we are not part of Ghana. Ɛna wɔn bɛ daadaa yɛ JB Danquah mo ne mpanyinfoɔ bi wɔn saa sɛ wɔn akɔ sukuu bɛ daadaa yɛ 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 nana tumfoɔ na ɔte soɔ daadaa sɛ yɛn kɔ ne yɛbɛbiri ti Kwame Nkrumah na yɛwie a. Ɛyɛ wɔ sɛ ɛɛ the Queen of England ɛna ɔ British fɔ no koraa according to ɛyi no ɛyɛ sɛ ee nana take time na decide because wonya kɛkɛ wɔn ho a wontumi nyɛ wo state no bio, wo nation no bɛkɔ. Ɛna wɔn convince yɛn na ɔkɔ kaa ho na yɛkɔ lose yi. Ɛna ma LLM baeɛ no, that's the history. LLM baeɛ no, na UGCC na Dankwa mo ka ho no na egu LLM na wɔn nka ho. Oh, na mpanimfoɔ kofoɔ mu nyinaa te hɔ na saa deɛ no aba. It was the wrong, obi a historian bi abɛka deɛ meka no sɛ nokorɛ. Oh, na nhwehwɛnimu ne ɛkɔɛ no Dankwa, it's never true. Because Dankwa wasn't part of NLM. Ah, ɛbɛ ɛbɛ wo UP no. Na sɛ na mo ne nyinaa so yɛka na mo nyinaa mo gye so Dankwa Abuzi Adombo tradition. Oh, nanka na na gye me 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 Kwabena Japan adekoro nti a me twa no up to date ɛne sɛ wɔn kɔ otwa bi na Bawumia ɛka sɛ ɛyɛ party na ase ɛɛ UP party na ase firi kyɛ bi no am frɛ Kwabena Japan sɛ masa na papa no ka saa asɛm no wo nso te hɔ a woyɛ wonim party abakɔsɛm wo nso tena hɔ din answer ɔde maa me. I didn't like it. From that time me se me dwa kwa wei me so dwa me dwa wo me obi bɛ ta ka kyerɛ no, but ɔno anim sɛ me nana fight on that. Ɔno anim sɛ he want to reach me out, but saa deɛ no putu me off. Me mpɛ nipa a asɛ bibi nti no na asɛ wo cover truth o. I can me me ntumi stand saa deɛ no o. Kwame, that is a fact sɛ eti Kwame, back to the nkɔmɔ no, me say until sɛ yɛ bɛ resolve your problem no, they should forget it. Yɛ di Jesus koraa bɛ contest sɛ yɛbɛnya issues. We should make sure sɛ yɛ resolve yɛ problem no. Na I'm surprised sɛ wɔn a wɔn pɛ sɛ wɔn contest no so no, wɔn adwene no akɔ contest no so dan sɛ yɛbɛ solve problem. Eti problem no paa no. Na wo de onya post die no, post onya di o party mu na akɔ national na anyɛ yɛ a, sɛ wabɔ ka. Wabɔ ka. Mi hu deɛ ɛha wɔn nso, wɔn a wɔn pɛ position, mi hu deɛ ɛha wɔn adwene mu, wɔn adwene mu nim deɛ ɛkɔ so. Na problem no paa no a woka problem no paa no, sɛ obi tie yɛn a na wotie yɛn nkurɔfoɔ, wode nkurɔfoɔ gye wo di, ɛyɛ problem bɛyi ɛyɛ bɛyɛ sɛn? Internal election no ka ho. Ɛyɛ about 50 to 60%. Ɛne wɔn nso wɔn yɛ ho adwuma. Wɔn nyɛ ansa na wɔn ama kwan sɛ obiara nkɔ nkɔ contest ne ehu sɛ o yɛhu sɛ okay, party no akɔ congress, yɛ decide sɛ nkɔ ABCD wei mu na ɛbɛto aba wei ɛ wei na na ɛto aba no yɛgu no wei yɛ sɛ na afei obi ayɛ sound mind. Two, nkurɔfoɔ a wɔn ankasa yɛ wɔn nneyɛɛ de tia wɔn, yɛ nneɛma de tia wɔn afe na Nyankopɔn apanehye yɛ no sɛ karma. Karma no sometimes it take long time o na afei aba wo so o. Paafoko sack Sami Club deɛ no, ɛno sei no, they have to find a way to apologize to them in public. Mo a mo mfɛle mo mo nkɔhyia wɔn ayi ase anaa biribi na wɔn aka mo a mo nim sɛ sɛm a mo de to Paafoko so ne ɛyi Sami Club ne Kwabena Agyapong nyinaa, mo a mo nim sɛ na ɛntorɔ. Mesi NPP foɔ, mo a mo yɛ deep, mo nim sɛ yɛ ntorɔ. Ɛkwan a mo fa so national akɔ con ɛyi party akɔ congress akɔ yi national chairman na mo kɔ mo form mo small committee ɛkɔ yɛ kululu ɛdi yi wɔn no, it was wrong because me na me te hɔ na mmaa mmiɛnsa after Tamale election no, ahomakye no a yɛbobɔ wie na anɔpa na mekɔ breakfast, wɔn discuss kwan wɔn de Kwabena Agyapong ne Afoko ne Sami Club bɛfa so. I was there. Mmaa mmiɛnsa na baako yɛ MP wɔ Kumasi ha, baako yɛ MP wɔ Nkran and another woman. Na mi de bia mi confront wɔn sɛ mo saa deɛ mo yɛ no ɛnti na mo nso mo bɛ brɛ saa because yɛn fa yɛn fa bɔne ɛnyɛ bibi ntia nipa. Wɔn a mo yɛ no mo tia fo afoko nyinaa, ɛno one or two bi afɔ wɔn ho, but I can't say it on radio a wɔn ayɛ mɔbɔ and some of them bi confess kyerɛ mi sɛ saa deɛ wɔn yɛ no, it was a mistake. Me ɔbaa baako ofi Takwa, ɔno abɛka kyerɛ mi sɛ ɔnka committee no na ɔmo faa no free parliament sɛ ɔmo bɛkyɛm na ɔmo ɔnkɔyɛ saa deɛ no, but later na Nana Addo mu show no afei na ɔka sɛ yie wei afɔ koko egu eku na waku no kwa adeɛ a ɔkɔyɛ na ɔnim ho hwee. Me, I know what I'm talking about. They should apologize to them. Na three, kwan bi a wɔn de wɔn ade Alan Kyerematen faa so, founding member, obi a ɔka nipa a ti kuo no, na mo fa kwan bi so pam no. O dabi, ɔdeɛ so ɔno ana so ɔgya yɛ. Ebe replace, sorry. So ɔno ana kaa so ɔgya yi. Dabi, wuni no ma sisi na so aka bi wɔ Asɛmpa, waka bi wɔ UTV no, wɔn de yɛ no na obi a yɛ minister for trade na ɔno kyɛ sɛ yɛ ma minister bi atumi yi ne board members, ɔno no board deɛ na abusua bi na eyi kyɛ sɛ wɔn a bɛyɛ chief executive under ne ministry bia no, ɛn de abusua bi na eyi. Wɔn mu sɛ wɔn sɛ trade fair kwan na san ne saa kwasia deal no. Mummusa wɔn. As a minister of trade, na mokɔyɛ deal na adeɛ no nyɛ no ɔsɛ ɔnyɛ a, ɛno no Ministry of Finance tumi sign Ministry of Trade adeɛ. Ɛ saa Ken Ofori-Atta no ɔnyɛ mmara no mɛyi nsɛm ano. Saa nkwaseasɛm no a yɛyɛ de support nkwaseafoɔ bi a sɛbi wɔn no take advantage ɛde bu Ghana ɛde sɛ country no na ma nkɔ sɔfa no ɛsɛm. Ken Ken yare yi o ɔyare. Ɔnyare ɔnyare ɔyare no ɔyare ɔyare no saa sɛ wɔn nam ɔso ɔyare nyina na ɔmpɛ sika no ngu hɔ. Woyare a ɔpɛ sika. Ɔmo ngya nsɛm na ɔmo sɛ Kwame santan ne ɔn yɛn gya NPP NDC nkwasi akeka ne nkwasi asɛm no ne yɛn kɔ yɛn anim ne yɛn yɛn save country no. Ɛna ɔka obi firi sɛ ɛna ɔwa nkohyia maame bi ɛwɔ kɛ ɛyi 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 despite car museum ɛna meka asɛm na obi ka sɛ deɛ ɔno abo kan ɛno korɛ ɔsɛ o na sɛ wei deɛ ɔno de sɛ wakɔ yɛ NDC ni ɛna mo sɛ maame sɛ ɔho mo nyinaa mo ka ɔna party ntumi nyɛ yie because deɛ ɔka papa no mo ntie. Wo nsa still aa no wo nhyɛ remorse biaa ɛna ɔsɛ o ɛɛ sɛ ɛsɛ yɛyɛ ne yie na maame no maame bi tete o ɔno nanafo o ɔte deɛ na mo yɛ ne yie asɛm a ɔka nya nyɛ bia na ɔkeka nsɛm hunu kyerɛ no sisi yɛ na meka kyerɛ maame no sɛ ɔn sɛ mefɛle o ka yɛkɔyɛ yɛ ano mu bia nka hɔ naa ka meyɛ ne ho adwuma wɔ hɔ but sometimes nkurɔfo wa me consider wɔn for some reason especially ɔyɛ ɔbaa so ɔde aseɛ ɔn woka nokorɛ no a wɔn mpɛ nokorɛ no because wonka favor baabi a ɔwɔ Me nso I'm not here to say something ɛbɛ favour baabi a wowɔ o. Me deɛ deɛ ɛteɛ na ɛteɛ na wɔn sɛ yɛyɛ na mɛka akyerɛ wo. Wote aseɛ? Eti Kwame, NPP no as a party ne deɛ, hɛ, sɛ existing structures no structure no wɔ hɔ deɛ, hɛ, won't go anywhere until that structure no yɛ demolish no na afei yɛyɛ refurbishment a, then I can see sɛ, I mean, ɛkwan papa da yɛn anim. Na ɛyi leaders a ɛdi mo anim this time no menim sɛ next year no wɔn bɛkɔ abatoɔ mu ebi si no yɛn retain wɔn because nneɛma a ɛma wɔn lose aba no ɛnyɛ wɔn ɛɛ wopɛ sɛ yɛ retain wɔn anaasɛ nka wɔn nkɔ. First na nka me sɛ obiara nkɔ na nka general secretary but they say deɛ me di me mɛyi asesa they all they all should go that's all because because the reason I'm saying that is sɛ na nisha thought sɛ general secretary no was fighting hard but he was not getting support from the ne ne colleagues no. But seesei no, saa ɛyi no a wɔkɔyɛɛ no, thank you tour no wɔkɔɛ no, ɛne ho nsɛmsɛm no esie no, a wɔn ntumi nsɔbo hwee, asɛ asɛ madwene ayɛ me saa sɛ ebi mu adwene no saa kɔyɛ sɛ yɛn san fa nfa ha no, asɛ mede no ɔno kora ɛka ho bi, they all should go home because wɔn wɔ hɔ mmoa. Me support deɛ Bute kan no, they all should go home. Wɔn nkɔ fie na maame nyɛ wɔbɔ Ken Ofori-Atta edin sɛ wɔn mmra mmɛfesi charges a yɛde bɔ no ɛna mo nkurɔfoɔ no bi nso so yɛafrɛfrɛ wɔn mo na ano sɛ hwɛ deɛ kyama wontumi ɛde yɛ ma ɔka sɛ Ghanafoɔ mo nsɔre na mo nti ɛna yɛyɛ no saa no ɛɛ deɛ ɛkɔ so ebinom nso akasa atia sɛ ɛsɛ abaa no ɛde anihunahuna na ɔde hunahuna nkurɔfoɔ no adeadeɛ ɛtew sɛn. Wɔn ngya saa nsɛm hunu no aban bi afa nhunahuna hunahuna obia me me toɔ me yɛ NPP ni me nka m'adwene nkyerɛ NDC daa obia bɛ hunahuna me. Daabi. Makɔdi obi sika. Kyɛma wontumi frɛ me me phone so sɛ me m'ani bere no because ɔwɔ sika sen me me ka nyame ɔhata soro ɛna me so ka kyerɛ ne sɛ masa ɔne me bi Me, menya sika ɛyɛ awi sika deɛ menyɛ bi da. Saa na aka kyerɛ no. Meka kyerɛ wontumi, mese me, menya sika a ɛyɛ awi sika, menyɛ bi da. Na sɛ wonni adanseɛ bia so awi adeɛ. Ɛna sɛ mese ɔka nkwansɛm akyerɛ, mese meka nkwansɛm akyerɛ no, what do you mean? Ɔno, ɔno, ɔno nso deɛ ɛkyɛ sɛ ɔsika sɛn me. Sɛ ɔno nso so nni adanseɛ. Na mese me, sɛ mɛakɔtutu fam asɛ nsuo ama nkurɔfoɔ wo a, ɛbɛ affect wɔn mba. Afase yɛ nyinaa ama nkurɔfoɔ kidney sɛe no, saa sika no me menkɔ pɛ bi da. Ɛyɛ sɛ me ma no ahu deɛ ɔno nso tumi yɛ. Ɛnam sɛ me sɛ makɔgye aban sika sɛ mede nkɔyɛ afuo na mayɛ no menyɛ bi da. Ne nyinaa sɛ mesɛ menim na mesɛ menim mesɛ menim meka. Hɔ a na ɔka se kɔɔ no ɛno amantene nka bio. Na ɛno no na obi na akɔka ho asɛm akyerɛ no nti na ɔfrɛ wa n'adeɛ. Platform bi so na mewɔ ɛna biribi si na mbusa mede to hɔ sɛ ah Is it true? Ɛna ɛse ne wɔfaase bi wɔ so. Ɛna ne wɔfaase no ɛyɛ nsɛmhunu bi wɔ platform no na mene no. Ɛm sɛ na ɔka kyerɛ wontumi hɔ a na mehu sɛ wontumi kɔɔ ba. Me akɔ yi for bɛyɛ 4 years memfrɛ no da. Because mempɛ n'anim ahwɛ na me ɛna mehu sɛ me menhia hwee mfiri no hɔ because no shoe a mehyɛ koraa menyɛ sɛ wobɛtumi atɔ atɔ ahyɛ. Nti me such a person, oh meka no koraa kyerɛ koraa me sɛ ɔde onim me. Nti me no wo sika fon no me ɔyɛ sɛ obi wɔ sika no me I don't because wontumi hwɛ me 1 minute. Ɔtaa yi gold no ne adeade ofi. Oh, na wowɔ gold si santehene. Wotu wɔ santema mu yi gold. Ha? Wo show off. Obi a ɔse John Mahama ɛba a te sɛ ɔno gye ayi wɔ hɔ. Ɔn sɛ ɔn ɔno ara ne nkwasea keka no ɔn sɛ ɔmo yi ma no. Ɔn yɛyi ma ɔsaa no a afei sympathy a ɔwɔ koraa na ɛkɔ. Obi a including NDC ɔmo wɔ power ɔsɛ ɔhu sɛ no condition is permanent. Wonya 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 position bi a bu nipa. Kɔnfo a ɛde wo kɔɛ mu na wotumi obetumi aka sɛ ne win owin as regional chairman first one no obetumi aka sɛ me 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 contribution koraa nyɛ bɛyɛ 20 to 30% anaa. Wow. He knows. He knows. Ba me deɛ me support you do baabi no mo nso abɔ dama me firi akyi. O de aseɛ. And everybody knows sɛ parliamentarian Kyei Mensah Bonsu. Baba ɔmo ɔdam ɔmo ɔdam oh. Kyei Mensah Bonsu ɛfrɛ nsɛn ɛyi ɛɛ Osei Owusu ɛɛ Joe White ɛɛ ɛfrɛ nsɛn ɛyi Benito Esiama ɛɛ a lot of them me ne ɔmo kɔntɔkwa. They were my friends, but me ne ɔmo kɔntɔkwa because of Wontumi. Later me kɔpa wɔn nyinaa kyɛw. Later me pa kyɛw. Me hu sɛ ɔyɛ asɛlbɛdi ako saa nam sɛ ai akɔ enya nipa. Na me hu sɛ ɔyɛ chief amankwaa so biribi saa nam sɛ na ɔde kɔ kodwo baa so nam sɛ hɛ na ɔde ba me so nam sɛ hɛ akɔ yi kyɛ sɛ wo deɛ kɔfo abu a ɔmo anya position no ɔmo akɔ ɔmo a ɔmo bɛ enya flag bearer na adaadaa sɛ ne yɛn ko na ne yɛn ko ɔsan so attack Alan nam sɛ hɛ akɔ onye nipa bio sɛ ɔte Alan interview bi a ɔyɛɛ wɔ Asɛmpa no sisi ɔmo playback about Wontumi nsɛm a na ɔka no sɛ ɔmo sɛ ɛno na sɛ sɛ ɛka up on him no. Ewiase nipa no kasa tumi yɛ duabɔ ma ɛdi w'akyi. Ɔde aseɛ nti mi deɛ hɛ obi anya n'asɛm na Ghana foɔ mmerɛ o, NPP foɔ mmerɛ o. Did you share your wealth, your so called wealth, with Ghanaians or NPP people? Wusi wo wosi wusi ɛyi ɛyi saa palace yi, Buckingham Palace wɔ Kumasi yi. Ɛno no wusi no wode Ghanafoɔ din nyinaa kɔkyɛm sɛ wonni hɔ a yɛ ɔhyɛ wɔ mu anaa? Ɛti woanya issue a Ghanafoɔ ne NPP foɔ mmra no for what? Aba mo mo nti ɛna yɛyɛ no saa. Ah, na yɛn ti no ɔkɔgye ne Exim sika no ɔgyee no ɔkaa sɛ obiara mɛgye bi anaa? Anaa ɔmo alɛgye sɛ contract yɛde ama no no a ɔgyee na ɔmo sɛ mo ka biribi so na asɛm ti sɛ kɔkɔ bi so ka sɛ 1 million fund bi for deɛn deɛn no ɔyɛ sɛ ɔkɔgye ɛno so metete na ɛno no ɔbɛkyɛ ma yɛ mimi to sɛ enim wei deɛ 1 million project yɛ gye na kɔyɛ sɛdeɛ nka woka womam sɛ mkɔyɛ deɛ na nka wosu na mbesu aboa wo anaa? Kwame, it's about time. Ɛ hwɛ hwɛ hwɛ, obi aka kyerɛ me sɛ MP biara ɔkɔtena fam ɛyɛ saa deɛ no bia wɔbɛtu no afiri akonnwa so. Ah. Meyam kura meyam kura ase no. MP bi a ɔkɔtena fam no. Ɛkɔtena fam wɔ saa deɛ no ho bi wɔbɛtu. Mefrɛ me namfoɔ no bi sɛ ɛ mo ayɛ lucky sɛ mo ankɔ nkɔmfoɔ sɛ mo nyɛ wɔbɛtum. Na ba da ba ba sɛ yɛ kwan a bi a wɔde ne hyɛ mu 48 hours na so na yɛmfa ne nkɔɔ court. Asa 40 hours ne ase fa adeɛ bere a na ɔnyan a me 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 meyɛ ɔda nti yɛn yɛn. Na ayi ɛna yɛsɛ wɔ mu kwan na ɔyare. Oh, ɔyare deɛ sɛ ɔsɛ nkɔmma no kɔ hospital so ɔde ase. Ekurom adeɛ akyi obi a obi a baabi a bɛtumi bi ayare. Ɛyɛ ayɛ strategy dodo. Obi a bɛtumi bi ayare. Yɛkyi na ɛdɔm di kan di ayare ne ma o. Daabi. Na Kwame, yɛn gyae saa yɛn gyae saa tricks no play wɔ yɛ adwene mu wate. Mate. Na yɛn yɛn yɛahwɛ yɛ a yɛaka akyire deɛ mo nyinaa nyinaa tu kwan. Wɔn nim ha nkɔfoɔ ti wuru wɔn country. Wɔn nyinaa tu kwan, politician bi atu kwan. Wɔbɛtena so ano adane kurase ni asɛ wɔn tu kwan da. Wohu wohu sɛ ɛ sɛ sɛ deɛ na ayɛ o. O politician bi atu kwan okɔ aburokyi hu deɛ ɛkɔ ehu system no, ehu discipline na ɛwɔ hɔ no. Onya bɛdi akonnwa no so sɛ ekim. Wobɛka sɛ ɔntu kwan saa da na ɔdan kurase ni. Ghanafoɔ, mo mama ani nda hɔ na mo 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 mpere papa adeɛ papa na deɛ nyɛ nso mo nyɛ bold yɛn ka na mo ngya obi kɔ make no $10 million ne $50 million ɔbrɛ ɔbɛyɛ thousand 10,000 anaa ɔyɛ dede wɔ radio so no a mo ngya na ɛna nkura system koraa dodo. Oh, masa Kwame, ɛno anam aka kyerɛ no NPP wɔn ahwɛ ankɔrɛte yɛn ho ne aresolve saa nsɛm a maka kyerɛ wɔn ahwɛ wɔn ani ankɔ hɔ aresolve a ɛ wɔn de Jesus koraa ba ɛbɛyɛ de ama yɛn nokɔ yɛ baako pɛ. Meda ase pa. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.